adofo yasimun sam dosu yasimun sam edosu papa ni nyane se eyes of mami bi a woni ni kunte eni se ni kun access sorry o me pamuchewa watete efi toilet egu ne ire su eyes of mami su a adofo shows of mami hu a untumi nhwe eni ababa obi nsu a ni kunu ofe ni kunu se ni ka akakwam ede ne bekwa akọba se ne ka ebeka kwam a ya no untumi enyi anase untumi eyede emefie ede ba asem na esi anase oka no kasa kwanu se nkonko temu nsem ena abayo bi nsu stories na doso maami bi nsu no nso de wansena mpobi pa wansena mpobi ene edan no cho yen konko hwe video no se ne wansena mpobi aba be gudan yi mu ye hu bi da ewe ye wiase mu ha ede enti na wansena mpobi omo de mi hu ye anka toilet so ena omo wo anase baby e hobon ena omo wo edan mu mbon bibia ni ho yen konko ti de eno so ayede esi ene akra ye ono so yira ye missing child ni feedback na no so abayo maami on de oso on pe ne ba no to ne ba to ne ye na ne kun so kofa ande ne ma ne mpena no ni feedback aba eno so nkonko temu nsem omo de akra na ba omo hu abofra no ana den na esita omo san ede aba program music nkonko temu na e ba so message chama adwen e wa chire bi madam na ma no so me masamaje ejo ada message ohun ni an masalai tikeka ho ni enko pacho meni me ku nete ho na pacho first na do me ne yete ani e fi do me yesi ye dan wie ne e fi do me ne betena do me mayela ti ya o mayela na me ku okita yikia na o se kwan ne yenti o de fa kwan ne so a ka ne besai enam se ne kwan ne ye de a on park ka no na opon a onfa ka afoforo mra enti oye sa akire no na o se wanya load bi o de beko ahomachi nti okoda na danfo nchen na o de koba na wa ba fe o de load ne koba ya wansi fie biu me fra ni bisa na o se otena ho edu weekend na wa ba fie enti me ko na danfo ne nchen ko bisa no me ko na danfo ne se obeda ho ba akopɛ wansi ho biu enti onim ba bia me kun da sesei me frɛ me kun so bisa na o se o still o na danfo on kyerɛ me so o se on kyerɛ me afa me bo abusua ma na abusua to frɛ na o se o ye adwuma enti da ko me ho na oba bi di no ma bi frɛ me to o de frɛ me na o se sisi a me kun one nne wo ho enti one nne ti ndi so no ankasa omla me kun omla me nkyɛn di a nya di a be ma ne besi me nkyɛn ti anu achi no me di na tam me ka yan se me di ame o hata sui etua ne ka na oba ne so di matemi nti be ma ne baaye no o ka kire ne ma be ma ne tuka e bete me won ne se me nhwe na manfro oba ne bio o ti won ne wie na okoye no o ma bi o de me no ma eto black race ti no nhwe nkwala ne kra me ne na wumienu ye na ya won kran so nkwala ne behu na chi se 2 years a kire ansana me ma me be free ma me fi mu no me bo na mane wantuni na kura nsi fie ho nti aye ne time du ye no e na obaaye Saturday no Saturday na obaaye ne kura mpu na me ne nkwala na ye hu na twam 2 years enti obaaye no so na busua baaye na omusan ko Saturday na enu achi na mabusua frɛ no e ka kye ne sɛ isi omo oba ne ebehia ne aka asɛm no enti mabusua benkran ha ene na busua behia ye omo ka asɛm na nsa na me kun de be to omanim sɛ oba na one ne tino isi enye ne ga ebiom ne wawale no ena ombisa se wabo na yira mane ana no se da bi enti enu no o kire se sesi ano okotena ho 1 week na edu 1 week a na wasia betena ha bo ko na week ne du ye no oba no beka se oba na one na wo enti sesi ano oba ne kokroma homachi nti ontumi nja akola ne ho emetena ha nti onno hwe akola no e de akola ne ko school okan ye no mantias me ka so on frame abusua ne ono na abusua na omun san mehia no mfa sa asem ne de ento omanim bedu ho wan frobia na osan ye de nti osole so okonam se wo kwa na no se no ye de na me mpe so otena se ayisa me peguru edi gu akonwa no so na watena so ena osole ko ye nti se si ano
One men kasa biom enti se ne baba frɛ na chi se wa frɛ odi obi lai afrɛ no enti se a one men ye den enkasa ana ante na mpacho odi meka so me sika on pese ma why on wade mpacho ai asa ora ho rem wani nyewate so won cry me dem se nya na upeni na ato na ni nyina ye se ko oba odo okunu uka se o se mi wura mi gidi me yere kwai ni nye kwai a wafa so free tete baba of grace man bay wafa kwai so free tete adwen boni ba wutrim de also ka entimi mfa kwai no so enti kromofo ekuta ka no wom da bontere ana wom da o mayonkofo nche ayifa ne ekoi bema na matena mfie sen ana se ba bia motema tena mfie sen ana ode ne ka afa so afa bi o se 21 years baby ana motero baby ana yetene yatena ho ache ba kire yetu betena poku asemaira ana mche se ho no se kwan ne na matena ho na se no se kwan ne ya betena ho no endu 1 year na 1 year no to be fa kana kia so de fa so nketu ani bi aposo kan ma na onkan ujiri manje ndi na o eyo so se na yo so se o se na damfo nche ampa sa no kan ba mko bi sa na damfo no se obeda ho ba ko bi wo so nim se wa wale na ono so wale ye nti ontume nji be ma wa wale ntina emetra be menyansafo na so nyonko nyansafo bia obetu nofo onye no uba nnekura ade achi o ma bio oba ne ye de nya o telephone number ba cho minimum so je no be man ho so yi no on phone so eno frɛ no se sei o frɛ me no ka kire me se oni me kun no enetie enti so ono anka nkire ne se o mla ontuni na nsimi ho nde o kina ka ho enti me ka kire ne se mdi ame o hata so na mdi tuya ne ka eno an so se me manim tantan nti na me kun e ko ba bia on fa me ndi nachi no eno ka te me nti be ma no efi adwuma ba na okọ fie no ka kire ne se me ma frɛ no edi na tem na be ma ne tu ka e bete me won ti oba na mka chense na wo bete won de kwan na enye no watumi de wo ka afa so abete won na wo ba de ne wu hu se kwan no enye ono si wo wani mu tentan tina jamane wo fe oni madebo wo wani mu tentan tina okunu mafie na de ukuru pia wontumi mfa ne ni onfa me ndi nachi onu no de ne ko eya ose ne ewra na eka no enya nsuzo so ana me ka che ose woboa ebi kwa wo ho ofa che ne bam aho ofa egu ahudo nanim na afa ne de he na watumi enya akukudro se uhwe wukuna ne nchen no wo onu nchen no wo ndi o mba che so no ka so mlansa na waba enu achi ushi abema no pacho anu achi mishia no busa on se ono ankasa bete me woni ewo fie bisa na me ku wo friend empla na fra wo sa bete wo woni no ba na ka kire no enti be ma no bete me woni anwumle ni empla na wo so te no woni ana wo wanti ne woni me no bete me woni teden so oba na me friend na danfo na sa oba na friend danfo no oba na friend enti wode na ni brebe hwe so ye de se ma me friend ni biu na ye madam fo no ye me class no enti ma me friend ni biu ho no se okwo na munkwala ye se pa cho mienu ye se okwo ye ni 7 years oh me hwa 7 years so to wo sa etwe no meboa pa cho an arehuom ni suom upilo afo 7 good years. 7 years. Today nkonyasie na busuafo ka. Pacho be 8 months ni. Eba ne sa na bu me mabusua na mo frɛ na oma. Mpapa de no ma frɛ na. O se me ontene kasa no waka ati no de obi no ma frɛ so at the same thing. Enti be 8 months ni na me mabusua tu ana mo bae. E na ono so de eba na mmehia na omo kan. Enti omo kan no no ase. Sisi a oba no me frɛ na na ahye oga nchen na isi a nya ne ga na isi a wawale nte na yele ti ma me frɛ sɛ o hye ne ga nchen bio
ena no wo fa bi san se nti wo kwa wa no bo yele amane o se da bi enti o kan no se na si ase waje atum se wa wale mienu dia ene na hyehyɛ wankasa wo mmela wo beden wo dis because wo ho nso anka wo wale mienu ena o se o ba no wa mmoa no ho enti o kwana okodi 1 week e wo ho na edu week ha na wasen aba ha te edu week na oba ye na obeka se akora na o ho ni so enti no oba ni kokrom ahomache te on no hwe akora ndi ni ko school ansana ono akọ adwuma te on tumi metena memenchen na unja akora no na bra mo nkwara nketo amienu no na obo aho mpa cho da bi no so mu no nso me mu na de na okọ ba bi wa ye no ka bisita chem se me na me nsoro ahomache nkọ adwuma na wonya adwuma me ye adwuma me ne neti me ye adwuma me de niema ekọ echi na me kokro mpa na sa tam na ono kra mpo no oda hɔ a onsɔleye me meye nkwala hu ye de o makwa asen abefa me niema kwa echi na oda hɔ a onkwa adwuma osese na wotwe na oba wama oba biom pa cho da bi obo akoma akoma nkwala no no hwe o na me de onhwe me buji mpata nana pa cho mpata no ode ntuma mienu ba no de mansom oba na ode beto akonwa no mu ena ode 5 okwa na ode 5 million so sen ne ye se nu ni na mka chen se empata ye mfensen ne enti so ode abade a me de tontade 500 Ghana pa cho 500 Ghana me de tonta me de say anumanum entade de amekwala ne ma ne sika kotia tonga fofroka u pata wo yira ne na tra 20 say pa cho 21 years 21 years 500 Ghana won munya de pa mumpo mami ti awemfo won na won tomaka won ha wadwen uso ya wada ahemfo na utwi mu hwankro mu akese ukọ baby e baby sitter usaba akohoma wo bokite se mema menti binu mase wo yewemfo won ha upa mantensity obebo amane nkwan ma wo ubie mu a wo bo agosi wo mom kra me se bagikodi uso ya wada ahemfo na hwankro mu ukọ baby so a vice versa ukoye adwumaden wabati beje ubedware kwara wode nkwara beko school tesa uye sa comparison where me would etia ubechusu say rabano over your wife onunkwa na betumi a kire wo ma wa hwe omo over bankos ukoye foforo wo ye wode ni ko school na san kwara na di nka wo ye no omunya oma monfa dem ukoye feze Pacho Antonia bi wo fa he Accra mine 7 Sese uni baby ote Pacho minim baby ote 7 years 7 years ubi sana won kire wa babo ago oba obewia de ho ye adwuma no kakra o mefio ti komo no odi a otoma ne ntoma mienu nyina nya fie no de bai entoma ndi odi be fie na so oba be ye adwuma no kakra pura eni si kafra Some years a Gloria Yamanesi. Gloria, Kafra, what? Kafra, oh, your ba papa pa. Oh, the boisito, ni so abotre, esane pa. Aya pobare. Sa wabane kunu wanka. Wo be frena kaje said ye. Me na me woso me nya ni mu a woma. Na mpani ampa 7 good years. Wait me a campo bemana man a yirim po or man ho. Now feel say about way, Nini so, enro nyankopo any. The person you called cannot answer at the moment. Please try again later. Anthony, one number near through your beardie. Nempra no one number. Pacho, and I'm phone. Timmy Soma, Miss Soma be yama. Pacho, I may yam. Munyana mo checking a line, ma. Me person me who the entia. Erano efre wo sa wo fre wa ye de wa ye ne boni se wo se fre no wo fre da ye ndey o ma me ti ase ba cho wa film o papa oh ho na che children what's your secret man de o ma mra ho ate de ne show cry. Sorry, the person you called cannot Now that's answer so change 7 years when it does so say obenya adwen sache. Sorry, the person you called cannot Cry, answer Gloria. at the moment. Please try again later. Gloria Hermanim, then I show cry.
Bacho Christo. Christo and also ding. Ɔsɛ me tumi ade nyinaa yɛ Yesu Kristo a ɔhyɛ me den. Ɔnkɔ so ansɛ ɔden na ɔmfa wo ntwa. Wate? Ɔde wobɛtwa nso. Wanya ama me? Bacho meba. Me so phone. Okay. Apostle ka biribi kyerɛ obey. Mami Gloria. Papa. Deɛ meka kyerɛ wa ne sɛ hyɛ wo den wate. Bacho. Hyɛ wo den na onipa wo ba asase wei so na wanhyia nsɔhwɛ koraa wohu Nyankopɔn anim onyam. Na ono obi a wo kwa akɔhwɛ obi aduane na wokɔka kyerɛ ne sɛ madi na deɛ aka no nso mefa de asie ankɔpem sɛ mabɔbadwu ɔno na wo nso mede deɛ aka no koraa bɛmu adi na saa nnipa wei wotumi sɛ honhom ati ne mu na nyɛ papa so na sɛ wɔhiani nso bɛhu mpo atwa a na kuromani na akyerɛ no ɛyɛ dɛ kora na babaawa no ɛnya amaame ɛnamba frɛ no ɛyɛ ne kuro no na de maa no ne kuro no na de namba no maa no sɛ wɔnye na wɔmfrɛ ne yere nkekafoɔ nkyerɛ no ɛnyɛ maame ɛkɔ yɛ bɛrima de wo faa so no wɔanyɛ adeɛ nanso ɛnipa bɛdu hwammɔ wɔde kan aka sɛ kristo na ɛhyɛ wo den kristo wɔ ne hwammɔ da wate nti nya gyidie da bia meka me se sɛ woa woanye wo ho ani a obi gye w'ani koraa ma wo a ɛmmoa wo sɛ woa woammɔ wo so a obi ntumi mmoa wo ama w'ani gye nwie pɛyɛ enti hyɛ wo den ɛberɛ a woa woahunu sɛ kristo ɛnyɛ wo mu yi ɔbaba bisa wo sɛ deɛ na ɛhyɛ wo den wo sɛ wokɔ asɔre ɛne obisa wo ne ɛtɔ so bio wo se kristo enti sɛ wonim kristo na wotene n'ase a fa ne nsɛm a ɛnam n'asɔfoɔ so berɛ wɔ sɔdan mu no fa no ayɛ w'awerɛ kyekyerɛ na nea aka ɛwɔ kyerɛ bia no ɛberɛ sɛm nyame bɛkasa Agya Anthony Anthony Abe oyiri deɛ ɔsi afrɛ Abe me deɛ mfrɛ Abe hwɛ wo yiri na te ha o ɛwura no sɛ wohyɛ na wo mpa a ma ne tokuro ne nsiwae na ɛmfa ɔbaa no ɛnhyɛ wo dan mu nwɔbere ɛnsɛpɛ wo ho na emotional stress na wo yere te hɔ no wɔ su na wɔ su ɛyɛ wo sɛ na deɛ hwee nsii biribi amae biribi bɛba one day da koro pɛ why sɛpɛ wo ho wɔ mpa mu na wo yere a wo ne na tena 21 years ɔnte ne so for 7 good years 7 years fi nhyia nso ti deɛ woayɛ no nyɛ ye yɛsɛ afrɛ wo a womfa wo kɔɔ yɛtiri so ne yɛpampa so ɛyɛ de ma me de adwuma na yɛ de adwuma na woyɛ metɔn sɛmina ne omu woda so tɔn pachai wokɔ akyi ma no pachai yɛrɛ ho ɛsɛ deɛ w'adwuma bɛyɛ wo kunu w'adamfo cause wonnie ni da so sɛ obi bɛsɔre no wayi biribi de ama wo sɛnea ɛsi yie yi nti yɛbɛkɔ so afrɛ no kɔpem sɛ ne mpra no wonim ne din bacho de akos ɔfan kama wiasefoɔ nyina hu baabi ɔsɛ ɔde akos ofi kwawu bacho minim baabi ɔte baabi a ɔmo akɔtena no deɛ wohu minim ayɔnkofoɔ so a monim Anthony a mo ne ne di agorɔ driverfoɔ a mo nyɔnko no montu no fo sɛ ɔmpɛ ne yere no a na ne yere anim ayɛ ne mu dadaa ma no a ɔmfa ne nkɔwae saa na teɛ mame de wobɛhu sɛ one day na ho no yɛanya nyisoɔ papa biara ma yɛn ho nisuo no dɔɔso aba wo nuabɛma nti wo nuabaa ni anka bɛyɛ nsa wode wompɛ no koraa fa ne kɔsena aboboa no ebia na deɛ onya wiemfuo sei a obɛsɔ ne mu ayɛ ne yie na wode no hyɛ dɛm na wato no punum 7 years na wobɔ ɔhwewa mu ɛyɛ nti wode atwɛn kɔsi sɛ ɔbɛfa no mɛba bɛka biribi akyerɛ twɛn kakra wae woasɔre na ɛwɔ hefa na menka magana ma nkɔ bi pacho mayela fa sɛ CAC foɔ krom ɛna mabɔ nsɛm ama CAC foɔ paa ɔkɔ CAC na ɔkɔ ne yie
wankoja omo okoni yie ti siesi for so ya mo ntwe ne mata mo ho na mo nkrokro ne yenko ye second case twen kakra why Storm Academy mu tu no for so wankoye dey omo bua enko ba bia why okay mama better say second one no better say mama okay ase mama ni nyame nsa na adwuma so wanya na adwuma na anye ya oba mobo nyame nsa na adwuma no so ampa oyi mawie di antena mbaya mikunu be ma no me ne na jaware ne yele obai efi abitim one no kuna bebo me antena be ma me ne na bre ya je plot yo truba be ma no adar me ka kira ne se krache ya jaware enti ebe ya dia plot no che na menye me die o so oni mini plot bi ache obo me na mi kokoma be me ya ne ahia agu me so mo so de wane atete agu me so e ma yekosi nkonwa still be me anu adue ya menya hwe mitimi fie ona oyere o ma be di mi mpaburo ti antena me de be down say mo mo me na mo ka bi mame mame oso wayede me pa cho me se wayede atete egu so wane adansefo nyina wo ho me chil adansefo wane atete egu me so na de no so ye ni gu baabi mi busa pa cho da bi on sam bola so ade no odi gu me so ti eba no se no timi de toilet splash ho sa pa cho ni e chiro no anim ni wo na wonim de si eba no se ma ye fie ono toilet no e ben ye ho pa 7 o'clock na wafa politin ikunu nam na bi nsuo wa no toilet ni wafa politin ma se wane one ya nam mi pie ya na toilet no ho enti bi na valanda mo me pa cha valanda mo na won ni politin ha se tie na wane egu politin ma antena me pa cha me kaka na me kuru ati bi na gu ready ya ko po problem was ablaun sa me hu bini kanadi na hwe toilet ya gu toilet ahwe agu me so me chile ba ya adansefo o gitun ye kwasi nkonwa still awale na gu obo me kokoma na ye de na makopedan still me wo mfie o kan ho anu abebo me woni se me ni ba bi ko enure ya ena obebo me na se da bi me twintwanse ya anya sa obebo me obekume ena me ma no so wo sizi me na yele no from adu ma wa ni mfie se me pa cho me yen from se yes me ba no me yen from se adu o flag o timi flag for adu na wa ya adansefo bebre o ya na me nkasa ohu wan na ofra adu for so o flag for telephone so adansefo na me se muntie Canada yele na adu o se me adu na so me nka bi enro obo me yam bibia osum me man kasa me so fo mame enti obo me o se won bi na se da me bia menya me we so fo mame we adom no afi na rade dia mame problem ben obia ni me kwali ni me bla me ne be ma na blefie ndia me kwaji loan me kwaji loan sa we di we mu ye we e pa che ye yi e kan say me ye o kwali Pentecost Emmanuel e ho na be ma no kwa sorry be ma ndia no nkwa so no no se se okodipa me wale no nkwa sorry da me na me ko Pentecost eno oye wo ho ade de o ko fie eno otimi bo ma to piti me pa chao mienu de otra mo kwa wu ma me na kanya ase police asam no police ti utumi collapse no asa betenem ti we na me se ma bole be na ye otumi be ma betumi abo no collapse anti unya hwe no aso ba obo pim na wo da form obi a wa ga I do wa nya sheti ben kata chi sorry ya na obo wa na collapse ye na sifie and me nim was say ma no kasa kura no e ya ne tan mi kuna me no o se me kasa kura e ya ne tan nti me nim na me ya nya me adwuma wan cd bodam ni moko mi kunu nti me obia ni me ene rose court for truba obia ni me se ni amete
Me say bema no atete e say me tetram dudom prot no so me ne na blood prot efie na osin kra nyame adwuma na wokɔ ka nyame asɛm ɛna wokunu Kennedy si na ni nye ho anase de ah me ba one cd moko say ya umma moko any race course for nyame ne gya na kɔ yɛ adwuma ma ne yesi de obi fa adwuma nyame adwuma nka wa fa adwuma pa na so wokunu em so wo a wo na anya sɔfo ana wo sɛ wagya adwuma ana sɛ sɛ krom ko ana gyina na wo ka nyame asɛm tina jayai ana antena me nyame adwuma ne ye sɛ bia wo a wo na anya nyame adwuma na wo adwuma ba na ye me pa cho me ton asomade me bi ti wo si nyame afra wo na wagya asomade asofo bi kwa adwuma me ton me nya yo me nti di nti na ne problem anka wo ba se 11 cd 11 cd so say me ko because jeje 11 cd so on say wo ye nyame adwuma bo a no beto collection me ko je 11 cd me ko ye nyame fra wo no ne ukunu kan onso obi kɔ asɔfodie kro hia ne yere sɛ wɔta na chi obi kɔ sanka wo a wo be yɛ ɔba asɔfo hia wo kunu bra wo si nyame fra wo no wo bo kɔ ama ne pa cha da bi na wo be hu ana ne yere na gyina kwa ho na wa pampan si baabi na onkɔfo afra ne ka kyerɛ sɛ de ɔyera da no sɔfo ada no wamɔ na ma ne sɛ wo sɛ onyame fra wo a nyame fra bi a mi wura sɛ de sɛ na mi hu ti boa me na wanka hwe ankyɛ de ohu ya sɛ ne yere preachi wɔ dwom a ɔmpa wo wansidi ha tie no hu nti na ɔbɔ wo ma wo collapse also ɛnu nti ɛna ɔbɛbɔ amu akolase minim ɛnu nti da ɔbɔ a ɔbɔ minim ne nti a ɔpa kyerɛ ɛnde minim sɛ na woba na obusa wansi de mu ayɛ bɛ na de ma no wansi de men kare ɛna ɔso wanum kasa nyende ma no kasa yɛ time ɛnam si sɛ obusa na nka hwe ɛna ɔso wano kasa yɛ ne time die na ɔkan ya wano kasa yɛ ne time minim ɛnde mitimi kyerɛ ɛnde kyerɛ ɔno ne nim de ntira wo kɔ de ma no kɔ na me se me man ma me ye no o ma me ankura no so on fam o mu o kɔ no o de o mu kɔ ana wo kɔ ya ansa na wani ba ho so sa obefa wo ma me kɔ no so on ma ankura ne ma me nkyɛn ama me ko police station ayi o bo me na me kɔ ye no police ni ka kyerɛ me se ankura ne de ye nyina ya ma enti o me wotumi se ankura ne ba me nkyɛn se enya saade a ankura no se me nkɔ gi wo mu weekend me te ben wo mu enti weekend on nanka waba omba afiada nanka Sunday nanka maye be ma ne se oma ankura no kwan ne e ma kina me se meja wale oma ankura ne ma me nchen ti police no kra sanka me fan ko waju na me se me de bedam o fifi o di say fifi ko 2 years we ni see en te na o keka nyame asem e pa cho da bi eno akoi pa cho da bi wajai mi nya e o kwanda be ne da be o se Uyodi ase me ko enja kakra bi o se di for ba Uyodi ani me odi ampa anta odi be show ku anya me sa dia be ka ho usisi koto the problem enya no akese wo hawa me ye so for enti nya me adwuma ne dia me nka se meja menya me meja wale ne ma ye nya me adwuma da ti wale ne nkobu matanya me bebu sase adom na mdema no de adwuma o ka se de o de sofo ba ye di why ye di Kennedy Ahine Kennedy hello hello good afternoon now what to say I don't want to answer Boko unim Cecilia Dufie Ken hello about your dad minimum of my gas unim Cecilia Dufie about your dad why where the one Pentecost sorry them be oh Boko hono baby about your dad hey and now my friend now the Kennedy there that's all the Kennedy hello hello
Duvie uko your friends eh? Canadian moi. Ne number is eh? Me mobile we man. 026. Okay, yen try. Na mafofo na ka say we dey. Minim no dey anose. Ma anose. Say my wedding na me re be fi. Tebia na wrong line. Ti yen try. Edi pa. Nyame nipa. Ma. What's the number of you? Pacha. Utu edi say? Itu manya 2 years. I got 2 years. And na yeda na wo ba wo fie bebo ne na yere bebo. Intimi mu. Wo ko mo ho mebo a. Ma ende. E bia akokọ so ho. Ah ma anu ni mechirem no ni. Me ko se me ko ma me blonya no. Me ko fa me ma ne se me ko susu matare. Me ko ton pabo anyina. Me ko ye no. Me kunu ni ka kire afram fon se ma be fa nkro be ma police fo abeche. Enti entantam na man nkro no e ko fie. Atale ya no ma fa nkom na kam se adanse empun kam de ba. Enti ma me ba na se ma empabo na ade ma ye ne epe. Ene Saturday no e na me ko na me se monye. Me de wo muntale no mu ni amana ma mu na mam 700,000. Enti me wo ana ne yele no me fla me baba no so ma ne ma me nchen. Oma me ba ne ma. Enti me ba na ma. Ti me ko na na wo fla me baba yo adwi baba yo na ne ma nkasa. Enti na ho no na ni nua ka kira me sese me nim me kofi o me ne obeya nkoko ma ni na tamanya hwe me gudura na me say mo maje me topan no drink na me de ma wo na me ba mbe ana me wa na nya akọ me kunu nua no from sese me nim na se me ba fie o me ni tumi se me ba fie me ba fie ho no ma de obeya den obe mo oba na bome nti adanse na me se muntie kwansi ni me da no na de kyen no kwasi ada no me wo fie na blan no ene Kennedy ne na yele nipa miensa omba bo me no asema me fie onkra no kra ma mi so fie no so container wo me ne proton me ne be man nechi wo na anu ya na wo ba na aware na egu sen say Pentecost wedding bako shakarate bi won awale nko twitwa so awale mpo di awale ndem ani nyo say wo se twitwa kratem no wo say wade wo ho wono de awale me na obusu fo ma busu fo se de wo se ya du fie me hu so kora o omo we asem ne ba de no maka fa o ma machiri ba awali atete sanka ma wonpo sama ya kese me fonya ma machiri ba se me ma wongu na machiri ba no koja me obi aso wonni manim koja enkon koja awali nti machiri ba ne wondu koja me ono wenra me fra no so ya kan sanka obi ba bija me nti na me da ti be ma na jenesa ensan kro obo mi o twema se na maka chance o ma me o jensa no wo hia ma bontene wo bo me nkofa ne samle me ensa na o gene o ne me kon hu no mse na blood ensa so de ntokwa wo bo me ma nkotodwa nyina atwi fom ensa ma o ge wo na meja me de ne ensa akoma no wuto ba bi me so metem ba bi se de na o kan wona ababu me nti ante na asam no o ma yese me ma na ya me ensa oba ba akoma ma mi free ho no mo mfie se 2 years no mo mfie se obi panyin wo May mo benya be 13 ena ni odu wono bia chen obi 2 years nti panyin be wo 12 ena di odu wono 8 get lies no what bro no kro me pa chan e wo fan turuba Kenya si turuba Kennedy ye guso atwen wa homa no se mami si aware ni hobium nanso wa ware foforo wo sori a na wo ne wo yere aba nu ni fie o ababo no prabe na opra nra ma se no ba se no na opia me bo ai ya se na echichi kakra unyi ni se okotwe aba wo fie ho na no memne da oh ma kanu kra de okoye bia na mini pa mi ntwa tro de no kra de ba wan kokko ntokwa mama ma ne na nkasa kra me fra me ba no so on osman ne ba nti me se nka me busa ne se mo ho te sei nti me ndi me ba na chi no fra me ba ne se o mela me kwa na kra no ko nti me kon no ye baba yo adwen o bia na no adwen jimi ni ba ma to me bagu na me ntum bangu enu nti na me se ono Mate wo de Kennedy ba homa no so Kennedy good afternoon Afternoon Mary o ine na what to say oba dia dawro ma
na wonim Cecilia Dufie me pa cho also your wedded wife na utumi bunu no kokoma te to asomienu no ye na dwen se won to aware no subiom okoi ko hai ne dan afei ho a woni wo yire aba ne fie nra abeboro no Kennedy wo se ne say atina me pa cho ye biribi aye kan say Christmas time no anaja obara ye aduane kakra anaja ye bedidi eti ye di ka di an pa adidi awi anaja enkwari ti wo gam do mo koma ma mi se omkono mkoko wi obuti eti bi ana ko ya misma ko ebe ko ya medjuma eti bi ko ya adjuma na obana wa ba ho ni Cecilia no ana oba fie ho no oba fie o sapa na ya kan say oba bi di gan na tem say ai oba ba be hwe ni ma ese oba be hwe ma se bu be fie ho no ma se bu chia wo duru fie ho no na frepo ma akwasi kofi se bi toplache sabi obi wo ho ma wo hwe oba ma wo kusu yes of mami de sabi we na preach na manfo e mo mo sha chef lo mo bone ho eti ti waja wa de na se wo kodi a eti se sabi obi aba so be hwe oba ma wa eti se odi ani die a e sofata e di mani pa no wo ka se di ni pa na tama fine eti na za atem di ni ya ye mo aja na me soja ana police ni bi ejo na do fe de ma me na da me ko ye eti wo ma na ka fe ba fi me pa fi esi apa we did can atem no ti what police station say can na kampun kwara no e de o ma shede mu won zaja wo ko kenya to police station akwa report ama ya baba be chicken ati na ti mi pa to ti na mi ba be duru fi o ana mi ti kan ni se me ko police station won na se ga ibe obi an mi na ko ne akwa so gu problem no me ko am bi e de me bia no bibia antintam e ma ga no e re ko han ka e fa police e do mo bai ti do mo bai si ape no e na ja e be duro ba na me yire ne e chi awiam e police o ba fa fe na de na wuti awiam bi o se ja ma mi o be fa mu sa mo ma chi mi pasi ma company ma a she dem na sabi anti sa ni sa de puru ni e na ja o ko bi e puru no obi e puru ni bi e si ape no am ko police ni ko hwe dem no na enkwara bi ani wo no eti se bi gani to no ma bi a week or to no ma obaba fie ho no no eti bi a obi hwe obama no eti oba fie ata wo chia nipa no oba wa chia atemidije kwa ana gani wo ye eti akoswa che ana mi ma bi se sa dia mesi atemidije na no kwan eti wo se pere mi bo mi nua ba kwa ma ne se wo mela ata oba fie wo mela na ya ko ni ko twa bibia so bibia nye tietia eti anura anita mi nua ni nya ho ana bai ana ja me share me kan say o me enko so bo ase me funa ase me funa ase me ko ati na mi duru fio ase apa ma me fo bo na chia wo mu ai anya mi busani ni no dem busani ni wo mu o mu ko nya bia tra so eti kan kasa ye di me yiri na tema fine to ti kan na tema na mi ka che oba ni say hwe no wan so ama oba ni tiem o ye ya kasa ye deda e kasa ye do be ye bia asema de tie ka no wa mi an ka asem no ege whatever man na me pese me hu se uko ni fie wo ne wo yire no nra ekobo no me pa cho da bi me ni nua ani me yire no ko se e kwa ko so gu problem no oh no ni fie me pa cho oh na se mami wone na aware na se wantwi kraba wo kwa wone wo yire ni nyina na ekodi fie akosolve oso ba mo de mo saka no adansefo ho yedi ati hey gana wati wonu no gana wati wonu no sabe wa no so wa striker ti gasi bia kwa striker kwa ya asamu jan kwa be fo so ye be di penalty samani bia no obe fo so be di penalty samani ke umo no kwa fana obe fo kwa mi so keti so kokko mo Kaledi yanka nya me so do kula dansefo ho gana wati wonu no wo bo me na wo bo me ni na yele siam na wo bo ma suma dansefo ho enti asama wo kan yanka no kula mo entwatro da bi ka che se asama ya kan no kan kula ya ma ya na ka wo bo yele no bo ma suma dansefo ho obia edoma go no obia nim ne esi ho
enti Kennedy kanokula oyire no bo me Mami flipo ma adi tai. me say oyire no obo ma sun woni no ana mba bu no fie adansefo ho adansefo Aye Mimi Kennedy. Kennedy wona oyire mo ba bo me se mo ba bo me adansefo ho enra ya enra Mimi Kennedy gen never jealous. One fan kame Kennedy one fan kame ani oyire no me se mo bi enu mo bo me anti etika ya go na kasabi wan pra utirampai ama wanya yi no na bo nyina na obo bi bibi ba na Mimi Kennedy na Mimi beti Kennedy shabibi yo Kennedy kan na me so no kula me so no oyire mo bo me Kennedy mami aware ni ho kra so ho kwan so hu ne ma na meboa Messi saware mpo eni ho a ho kwan se nkwada wode o ma ba wiase ohu omo ana meboa na o se ko ba se wo be san nkwada no kra mami di adui mo mami adui ina eba no na dalanim dia omo ya no se obeja ka na so kofia wa wo chia adam so fo ba wo chia oba ne ka kire me se manum kankan onum obon obi amanum mo de mba de chia wo sa ye de ma mi timi dura na me ma me se mbaje se scanam de ma na madam ni abi anu rukule awon de mdura mi chia no se manum bon Kennedy wote Kennedy ka kire me kankan branya ye adansefo ho afedo Kennedy jimi fo obi se tanzo ya jimi ni oba ne na wo mi ansa ne twabon Kennedy adansefo ade Kennedy dia yam no me twabula nya ya mi sui 25 sui meti wo edom wo so ma me twa kankan ne twaje ha mo sa ha bon Kennedy de o yam no on se mi ni obi a obo me enko ba bia me de ho ene de Kennedy ma wo se me twabon wa ono de ne yele no bia na no amana ba ye yame oba no ofa me fon no wadidi matam ofa me fun jimi ni ba waja o ma me se me eje me ma ono te ne ma hu ono de ne ma ba eje me ma Kennedy me eje me ma Antina unsa wo ye be ma wo hye ema ne mienu ntam mami owo ho kwan se ohu ne ma won awo mo Antina eyo tie yenyen hyehyeye a obehu ne ma wo bra oyire no emmam nemfa kasatwitwie bi te sa dwe ne ho bon ne no mo bon na emfa bufo so ma no so yesofo bay a wo kaso yesofo bay na no so nkoye bibi na da bia de kikiri enti ma yenyen hyehyeye se weekend krampo na omefa ne ma na wo de nkwara ne bekwa omkosa omo mame na oni ni pe kasa no Antina mi pacho wadi di mami fa se ba ku bi entwem kakra wa Antina mi pacho meti makasa mi tie o Kennedy Antina di enche mi pete e ka so bi mi ni mi na wo nkwala no meti ma ja nkwala no do mama no amela nkwala bia Sunday o meti na kwa di weekends na bia Saturday Sunday ala papa no maba na ti cheni se ai kanu What me show on HSF? A buyer do fiono, or best me baba yano. Kennedy, mami on the won't call you. Mami, a buyer do or baby or hide die or best a woman. I'm a bad 3 years to me. Who's in your mother? Entumi masa wo yiri o me free baby o ti aba baby a wo new wife was said ni be si me mane ma ya bi atam kra entumi so ya be hyehyɛ weekend crash Saturday Sunday omkodu omma me ho na kwesi ada nwumre bia mehwe sɛ ɔmfa nkora ne mra na sɛ befa wo ma sɛ ɔbɛwo ne ba no ɔbɛhwɛ na adwi na sɛbesɛbe Kennedy utimi to ɔba wa wo okay ɔba wada na chipɛn o wa tunko sia miensa ma wo Ken Mr. Kraka so chibi fu Kennedy utimi kawe ana oyile chop Kennedy wajibi sa sister na ko bi na kuma me Kennedy utimi kawe aka branya ni Ken utimi catch over wa tunko sia ma wo 3 years ni wo si fi onu mu da
me wani ye you know ina so wo be fie ho no me na me si me kakaja ye me sa na me di si me niama etina so na me hu ntome na me hu ntome enu ti no me ma je me kwa bia me fa so asabi me hu beto me akwara se 12 years no no na ebe chi ne ma de fa sa abere ni to abere ma me wono mo ti madam go bo me ni sha fe so no me bo na ma ne kwa ko se ko di ni nkasa na de nkese bia ta bibia ni a wala de me ma mu fie wono na ka nkwara no e fa niema no e be gu wono mo na ko si wi no hata di fie wono adwuma ka nkwara yi o se di wa sia no sia na fe ma ko wale a afi na o be pe de bo fie wono na me pe wo Kennedy enya possible wo na o me pe wo me se ma flo ne de me ma me je nkwara ne de o mu otu se ma je wo mu Kennedy ma flo no ono de ne de abetena wale ase omuti wo ma me o me so nkwara me ngui me se nkwara so no ba ono de ne de nan etene nche ai na nkwara o be so me ensa e da ba ko no mu Kennedy me je me ma o ba ne tene ma o me so ma tene me ma ho atina ga na oto no mu no tem da kwara ma na to be ku ni chere se me je me ku me ma atina tie tem mini ni tie no o timi nya sika na wo keep sika no na wo mini sika na kwara ne e wo etifie e ko pim tam se ni menya sika also say 11 cedi 11 cedi me nya bi me dey okofo wa ti fo tu ku kwasa okofo wa ti fo tu ku kwasa da me nam ko ji low e da no plot na me mama ni ma me chia me obi a se me blafu se mu bi etu bi aba fra me me so no asa di bisika se wuram ayi koko na ma no enyina ti to ti mi ka che ayi na asuma do to no ayi 2020 ke no wo sika ba o sika la bi wo se wo sika de mama no wan obi na gwa no wo si awieye ani asem no ene wo hu odere utimi na opebia e beduru mele bia se wanyiri na se utimi so ne nya bibia no o la be hu se e ka me huri e ka me yewe sa atem na ye too late Kennedy enu tina me pasa be je me ma no enu tina me pasa be hwe me ma me je me ma enkura ne dia me se be otumi se me je enkura no mu ba me ntia me je me ma enya me nyanko ba na e betete me ma te me je me ma o yanko ba le amna wo ko be 3 years ni no tabi ka flacha o si o be hwe enkura ne da uma musika sai what enkura no good 3 years nye me na bi si kwa niama me kwa adwuma akwara 12 years ni ma kwa akwara o skim ho no na bi disika kwa akoma akwara me baba ya em disika ma na akwara no da no aduane atina obeji adi se Kennedy akwara 12 years tiki boss gunu nyina makoti tetro na mawura nu nya baya panimu na be ma pa enye ma sede se me do ni sa no akwara no ma mi fi na me be ma me de dro e tira no atina ma bia wala de be ma tira hunwo e fi me ma tira hunwo me kasa credit kumi o me free o be pa me kwa me ma tira ba na bia be bobi nkuna wale ne de me kasa be pa wale me ma no ana me se ma ne de me je me ma mo tumi so be ba me nchan ana me me no ya ka e brand so ba faso u ba be tin kwala no Kennedy mami anya shekura no sanya aware ntiti mu a wona wo ma no wotena ase hwe nkwara bi mfie nso nwotwe ene nkron Kennedy tie utumi nkase mami ni wo kwan se tie onsani awo ware no obokuta ne dia nan wone ba ma ni apre o sorry a wo hu ne ma ani tie mu tie Kennedy tie ne America no minim circumstances ma oni ni kru ntam tete that's why ba wo kuta ne dia enan o sorry no hu ne ma kra ya retete Kennedy tie me wo dia mi ensa ko Kennedy e wo ma na yenso atina wa poison oh poison aware tibi ko dan suom esugu suom be 2 weeks atina de na dia na aye no nti a ko dan so masu ensu bai Kennedy ensu bai me na me se Kennedy bi no kra ba ko bi mi twatro eti dia ma ya na ka dia me nya no so no wan kan to me so ano kra dia ya ba ko Kennedy hu nya ma ya na ko na se dia be dia ya ne dia hwa no wan kan to me so Kennedy ya be hu ne dia be si dia ma ya Kennedy Kennedy
Kennedy say aware no any hobium maybe some ban the problem na but tie me aware no e ka me yo ho ade no e ka ma me baby kusuba ya ka me yo ho ade no ka wo ne bi baby asini nyemu wa ne ma me ama ya ma so ware no ka che o te wu mu ade me pa egu benya wale na me me se be ma no ka che so ti me wa wo ni ajo o ko di na tam ama ni ni ma tu ko bontere o mu so se bi o mu ti bika like I told my to say o preach wo race course any ka je to ba e ko asam timba e ko bi ati bika bi ma say you say na yakopɔ di si asa you you nyame ayi obi asi wo say wo problem a yenka enu nti na me de abedan wo mu no de wo bu mi kwase a wo bu na me de abedan wo mu Mesel, we are Bama, Mawasam, enye tentren. Oba na worry no kutane dia nine. Otene dia ho. We mrabia ni hwa ebesi no kwan se. Kwara wodi omato ne yema bosome nkro. Untumi nidi emu ani ha kwadworo. Ni nyina left and right. Untumi nsi no ho kwan se. Oni right se wo hu ne ma. Wo brand ya wo ware no kwa ne dia nine. Ni hwa eja nkwara nine no dia ma no tie aware no se ni hobiom ema ne hye ni ma mini ne konto kwala o ti fi ma mini ni nya kasa do ono no ba fi o si wachi ba ho na ya kikiri ano ba bo no ho me se eno na ya pese ya solve me se na we dig na tem wo be wo je o me di na ta kana ne se ka do kuro kana di dia moya kanu kuro da ka se beti abia de na gro bi da bi di se no wan ka se ma ma nya nto me so da benya so twe kana di dia ya ro benya so twe o e ka be ka se wo je akra na dwale no wo ba ya na otani woni na okoi ati na Christmas wo to atade ye di ya sha atade ye di ya sha atade tinko me soja wo fi o Christmas ana onu obi mre wo mo me nu ati wo mo mu ni o wo ko to atade mo mu ni aduana me ko mo ko tugu na se omo maame wo ho ti na nko no so ba no so ba no aduane ana o fa aduane mre wo mo Kennedy wo ye bema ohine ka to wadi dem hwe se wo ye so maame wo prichi ma e to asuma manfo ene ori de wo ene o ye le ya boa bi so bi agidi me na wanya nu dwa problem ba na wo me ye adu ori de ma nya nu tira be ka che ti me se me je me ma ajo be no anya ni ye wa ba bi fi abebo me se bi ya se police wa ta montu e ko ba ro no ajo wa chia ba bu ko ka mi ati atete fa ni de ma de ni die sa no wo bi atu ba no wo hwe na wo ba na titi na tem sabi eni pa no wa sabi wa ya ibe but wo ba na titi ni pa na tem Kennedy e wo yile flam sa o do me o yile number ma wo de me number ma wo yile e den no nya me number wo de ma na ka cha bi sabi ya den no no ana of flames ade oi baba de flam yo to be flam no ade matam baba de flam jibi ni ba baba de flam sa me ya ade no no onu da be no feji watem da ai adasifo o Kennedy me se mo adasifo o mu kura na me ni say na mo flam ka me ji o mu number bai wo mu kura na kata fa no ko adasifo o Kennedy asemi tie o hine Kennedy wo bema nkasa bebre bema onkasa bebre tie mani ye ni mema fe mesaw me si mani ye ni hwe agum so me te wo atete bini wasa akobio wanne ne to bina agum so msa ba la so ade ya ka si nkonyo ade atum so wanne gum so ni hu bini woni gum so Kennedy woni na hwe agum so Kennedy wo ka sa wanne atete agum so ha woni ya na atete gum so no san me ba la so ade ha wo bi ani de guso wo na ne na ade gum so wo na ne wa ko nti wo ko toilet so pa robe na wo ya to go na gu yere Kennedy adasifo me chile ba kwa ma na si me chile ba ro nje no kwesa ko toilet gu robe ma atina na si me ko toilet akwala na ko toilet wo boa Kennedy etimi ke toilet na to gu no Kennedy sha buye toilet gu na ya dey ala fi gu so etedi ni be shia no aboa otigu so me madam fo ni sai me ke toilet na gu no so
madam for me na chef na wo so tutum sa wo yeah ya mo ko toilet some Monday ane ko bi so yeah madam sini na chiri ba madam sini ki ba pa nua mu nya mbitansefo ready oyine nyame ya adomo ochina ye hia mra bia nsi ma mi ho kwan say ye ko heaven bakura na mra bia nsi no kwan so hu ne ma enti sasie na siesie wadwene yes atina me pa cho ekira de mi nya ho ana me che say daben te me nya ho da chite ni next week e che say next week daben wo de daben me say next week daben me say next week ten ne week okay ten week sa de me tie say next week ni de wo mu enum why ten week ye be hia me sew siesie wadwene emra bia nsi mami ho kwan se ohu ne ma enti no ya wadwene se weekend tie Kennedy wo kasa o Kennedy wo kasa enti o ma wo fie ho biom na mo fa kwara no koma no isi o ma wo fie ho biom fa kwara no koma no Kennedy atwam why adie atwam Kennedy why adie atwam nyame acha oyere empata di be pata o te bi amanika na minya na what is not an ose em ka chotele misra wa minitika Ken Mr. Baman kasa bebe wonti ni nyina ka mi chevli kum na bra na bua na wo se wa soli Barry Kennedy ubotoyem me pa cho se mi bunya to mi yam asaka kakra etete mi kanje mi kanya awina Mate enye mi dibra ni se me say aye de wa kenyina ya tio tie sabi girl no wo fe no to sof maame no ni dibra nta wo na preach amo bi sachira na se se wo ba na se wo tibi kire ho e hwa akora e de no frifio e de no frifio me na me pese ma twa ko e de no frifio e de na wori jaye bai e de na wori jaye bai me pa to say me say e de na wori jaye bai atina eye bibi awaje yedi nyina ni se last week apai oba ni krom onum no atina me pa so wutie me too very good ye cheri se oba no to onum no ni ma mi ni ba kro ye ni na chiri mantem onum ano oba ni ka sita ni ka ba bi cancer to ni fu no odi wuye etu owu isi ape no ana me be fa na edire kwose mmachi enti ada mu ko 1 week no o ko 1 week isi ape no man ko bi si ape na ge wo tikai mu di matem se na obi bu se na wukuru no sabe wa ma pasi mi wukuru jimini no woni sister abra na woto no mu no o mi na ko motema ba na o ma bi eti mi ti sa asem no sabe mi forgetting ana mi ba na mi sisi ma ti asem bi se what the mistika na mu ko na hotwe na asem be ti kan mu no afeje o ka sa tumi eta pera me ka che no so le pera ko pe akosita ni fie o so le pera ko pe ko fisita ni fie no ene ni ko ye he e ma o ka bo akasaka che so ma o ka che sita de sita ni etutu ni na me pera no sita ni ahyewa ni sita na eno anegu aware Ken eno anegu aware ana ho na wo bo no ma wo kokoko ma no da bi na bi ma mo no etu ko ka che sita ni etutu ni sita na che so ko dare ona dia wali jaya ni ba no ono dia ka si ona dia wali jaya ni ba o ko ka che obi sa ni ba ko dia wali jaya ni ba ni ba ko huru che bi o so yo ba ni bi o uyo ba ni bi e je wa na je wali go ni ba ye na mo twitwa krata nim e ma wali go no mo twitwa mo krata nim Pentecost ai marriage certificate mo ko twitwam Gan me ka chente omra o di do cha na o se wo ko be bi wo onkai wo di awale foforo onkai jira me say Ken o krata no ko ntwitwam enso wo awale foforo ya boye ni kire obi a o pesa obete hini Nyame adom na week ya behwe anim why Nyame adom na week ya behwe anim why you with that it girls back up bro for na me o class teacher
Yeah, one very way. Ejenanyo. Enti nyame adom asof mame ene week tinko ho. Enko ho nkoko ntoko wa. Guess if I no say na man ko di banku ni abetie. Next week I be fit. Today check up. It's girls. Nyame nka ho. Na de aka ni nyina won siesie wim. Me ba cho mikro na pese osisi mi na me de aba ma asem aba. Asem ni nyina ne se na ye we kuram ena me ye ba su hu. Nti ye ba top rot. Me di pa me ye top rot. Ena ye sidan. 3 bedroom. Ye sidan na wie na afa de mikunu ene me nsansam bebre me fa house sei. Me be da no mo de adura begu kata so ama me so me ne pe ene wo fie me ne pe ne daden mo. Sorry. Me bisa na o se anyon no ma akoma ase ho akobo na mane emprensa wanka hwe wanya asem mu papa bi ama me ma abo mikunu panyin amane ono so anka hwe ankere me ma abo mikunu no so ne ba panyin amane on so wanka hwe ma hwe ne ma besine ma abo ma me no amane ma me afre no ma me frɛ no hye bronyam si edi bronya ne wie a obeba na ne ho no wode ato afede ma me frɛ no kra omu ansem hunu bi na okeka kere me ma me nti na no na me bae ya wada na twam ne na hotwe na me ba me ma me ho besugo me ma me su sese wan pe ba bi amfa ma amfa ebisense ne ansem na ekɔ no ano odin kasa ne na awrefie bronya ni mu nso yedi bronya ni wie ne dwoada eya me kogwa nso me se ma brenti mi nkogwa brada na nwumre joda na nwumre beye 9 me wadam afede wansanpo bi ma enya asem ketwa wansanpo bi afadan ni nyina asane so wafadan ni nyina ahia eno mba be buru me ho na na dwowe de wansanpo bi nso do ofihini ndru ekoso afede wansanpo bi na ebe ba me so ana nti na me nti ase da ma ana me ya me de ade dwodwo wan nti me de dwodwo na ma wogu form na ma tietia won so e wo bedroom me fans say asaso horo neso nti ombe gu light na e wo ho no ombe wansanpo bi e wo ha ma Ucha ni video nyina. Da bi min manko skunti ma mi. Na say why wo cheche wansanpo bre na gu bag ma ba. Ma cheche pa ma dance ye. Wo cheche wansanpo. Awrade ya gopo e na de. Ma mi kum won no. Me say ti wo cheche wansanpo bre every me difisu hu. So to de wansanpo bre egu ayimu bre. Hey. Ma me di aba. Who you shaba? Me ya kire. Na ya do rose. O yenti mi nkan. Ade boy. Na wansanpo bre kwa so ma. Obeba. Mesro. Ma obeba papa woni eni. Ye hu ansem. Ade che no mugu me fansiri mu. Da uteche we. Ni amikumu na me sesa we woni. We kra na do so sinsen so bi entati abefa bi ko. Na wo pro. Tati abefa wansanpo bre ni ko. E na omode koye. Me ba. Dia manensa no be wansa adane asowani. Mo pa hunu. Ye dia mbe hunu. Ma ni asama meka. E na ye ya anti. Dia fa wati so for se fa show bag. Call rapa. Mere kwa kire ma ase adansi enti ebi se mi kunu ni mi hu aduru no wakata no so a oni ho enti no oba me bona mane o se me boa ntoro na mitwa enti no eya aduru no me mfa ade be che no na aduru ni kata no so biem eti me ye no na nwansra po bi ni de me se me de be ya adansi ye da ma bi okoka se me boa na obi ahu eti me de kwa kire ma ase wa kuram na ma ase se we de ohu bi da enti no yo ma wa ka ma ate ma hwe ani mu won ka hwe enti kwasi ado retwam ne na wotwe ena me frɛ mi kunu na hemache eyo ye ma de kora hemache na me ne di nkomo ti me frɛ na hemache na me ka kira ni se me ka kira me de wansanpo bibi begu me so wodan nim enti ke se ben ganjo se Ghana mamu ye bi o fe de mo cheche wansan ya mo bag mi de ba kwasi ke na se me ko se Ghana ma se de bu ye bi utimi cheche wansan nyina gu bag mi di tukwa ba Ajebe boy wansanpo bre ashe na gu roba mu ma me pa dance ye e se me ko ka bibi obeka se me boa nti ya atoro na media nti na me pa dance nti na me de ba Tozo wame ma
ɛna afei deɛ yi proto na ya atɔ no me ana me kɔgye ɛso nwoma efi asase wura no hɔ de baeɛ ɔma yɛ nkɔyɛ no ɔsɛ ɔma yɛ nkɔyɛ wagye nwoma no ne ntɔkwa gidigidi sɛ mafa nwoma no ama na ne ɔbɛyɛ me na mede dane nwoma na mede maa no ɔma yɛ nkɔyɛ asase no so nwoma no maka ma ɔsɛ nkɔyɛ nti asase no so nwoma titiriw ɔno kora nti na mede bae titiriw mempɛ ne toto mpɛ ne nnua ɔmfa wei no asase no so nwoma no mmra na yɛ nkɔyɛ na fie no na yɛ nkyɛn mede awale no deɛ menwale biem sɛ ma bele men wale bi nti ma asem tietia ma me de ba ya ani you say your evidence na ya de won say free so hu mu ba mo say for my great director was more pa evidence once a problem ni atete obodi free so hu abekuma say ma me wan wale ni fie say me ba cho 37 years ni denti no akofo oba foforo de aba ho minim ne e ha no oh say wo say wo ti ne e ha no minim ma ubita no nka hwe 30 something years mabo bresi dan abra menina kura ya be blessa ma bra me tro bra ma bra jode oba no betu wa kura ho de betu me wa kura ne nyina etifie ba ko mpo de ono de mfa me ho me de fa me ho so what 30 something years so de oba foforo ba se fa ho se me de na ya wo ma nti o se opeba o se opema ana maka no so be wale na me see you se u wale a wo so ko fo oba o ma wo ma yes sir da me man ka so ma wo ma me wonje me nsa yo for ba wonje me nsa ya ja me so me di me pa ene enyina de tete wo ento kwan ba ko a wonya o ntinka wate ase me de nka mate ase nka me ni oha wo no ho ena me de meja na life amane ko hospital 30 something years mo ko hospital why na na free no just me ko hospital o mo se hwi ni ma wo de ho no no ko bi me ne nyina na ye ko ono so ko beti ono de o mo mfiri nti se na me wo ye den o mo firi me no makoye esre nyina kofodua hospital makoye sa ama anaja me di betwa abla na me beja ho asem ka wa hu nti ne ma na ne ma mienu mpanyimfo mienu won eso obi ane ne maame mama tete nkola yi sa abesi samre afa de mikru madan kaka bi kra ma we ne be wo 5 man no madan kaka yo o di fie se na be wonum sa no wale no endi kra be me fanse kwata be 25 ni no betare ho ache wan she no ache me ade ne ye kra me mo me ma me no mama ne me nka nchiro bia na me de asem ho ne ekoso nyana na chehya be ho sa na ewe me afa de ma ble mama bra wale ne me wale biem nti won dan ye nchem no fa me chafa ma me no mpa ne be bi ntana me so me ntana me be bi that's all na oni na kawe na nti ase anya adwuma ya me kan ti ase aden ma me nim na asa agito ono so wo obi na ne ye ha ono no ono so ka na mutie ma se ode wakọ ofa me nko ma tran so sa so ofa me nko ondo nko ja ma wale ma ka na 25 years oba ne ba oye na sede ma okama from the disru didi oba ho oba me ho beti akwan ni me ho ma yale be ta ka me kwan ni me ho ma kwan ni me ho ma kwanesi me ho kwanesi me na me ka kire ma me ti wo se si ade aye me na nya asem keto so me na mu na me de ye adwuma ma na kwanesi na unko hospital wo se ukwanesi unko hospital me ko hospital wo so hu yale kun ba kokra de omo so be ya ma operation na ye fibroid na gu me yam me ensa na me ka chen so de bi me yale fibroid nti anya fibroid na wo ye doctor no ka se wonyare ma sa me yale bi nso doctor ni a oye biefo a yes ni nam se ono na ohrew ma anya fibroid na wo hu na ye den ade ye me na ma anya fibroid na ye de ade ma me doctor ye de ade ma anya fibroid na ye de me de mintimi hu yale ni doctor ni hwew wo se we na ye o ma me nyima wo na wo kwan na wo tire tra ma wo kwan na ka na ye de ade ye o de ase sunsum o anya se sunsum asa ma anya fibroid na ye de ade doctor ni a wo hia de se na me dofo aye o na me ye operation wo se nya no a doctor na nkasa na ko si ansa na sister no enipa okwa me o ya me x-ray na wa hwa de kodi a eye me sister yin ne me ntokwa wo hospital ho me da ha o se sei e na wada sei e na waye sei sani sister tete me ana o de be ya de nti abufo so na o de tro nwoma ne de ma me se me fa nkoma doctor no enti jaza wa nya hwe ni o de me ba ho no no ma ne nko so ne nipa o kan sa
doctor me ko nyina obroni kura ko firi me ko fodua we me obroni ni se she for to be ani ma wo de ho de nti na me se me wo ana na me se me de minim ne nti awo ne ma nti ma ya o ka je me se me nko hospital na me toto ne ma nko cheche nwa awo gu hospital na o mu ni ekunu no ne ade na me se yo nti o ka sa na me koi so on de me ntimi anko ye sa ta na me ni ahode papa ntimi antoto ne ma na anko ye sa ha de nti o ka me se me mompai se nya me che me bi afan nya me anche me bi nso a me ha me ho na me se yo na me di wo ma abepe mo sa ha mere ti wanko hospital no operation ya tare no wanko David me nko ti atare na se na jo eba de Junso de eba nya me akwa e do so Junso de eba ma kwa ni ti me baye o se etumi baye Junso na basa na ese eba Bishop say wo don say wura ko me de mensa ya eko mo bet mi ntimi ni obale man hia na mi kuna nkasa kra mi ntimi ni hia na e o so ko hospital why yes re ko mai me ba che yo why na ja nwansa pobri asem na asa pobri o mo na wo mo ba bi da e bi apon da ho na o ma be wura na anajo 9 no ma ngotana pobi nso de o e bi odi mango Mendi mango ni ho. Ebia ye kobi. Toilet ni mi fie ho ma. Ekura bia nwu odan mu ye. Bibia ni ho aye bon. Satan kra ma didi awie. Nti me ne aduan po no makase bia metoto momon ya na juwe. Nti na ya me nwa. Te say wakotran. Ho afie ho na me wona me fie de ba nti me ba ma me no ho wo fen so. Okay. Na ukuru no wen. Ono o we kra wo so hu. Ndro fra mi so wa beso hu ho. Ena no penso mi bedu ya pe no friend beti asem no na okana mente so okwa ekura o se de ya friend is ta so enko nti se yenya na o meja okwan sa na opa che na ejapade na onfa ngoma ne mra na ejapade na ye ni enchim na te se dan ne krata ne ngoma no krata Bishop Bremo ye twa ni kru no mi chetiefo I'm chetifo. Oh, so I feel, Mama. That's it. Radina, you. Sweet. Yamia, oh, fun. We are broken while you walk it is here. Yamia, when you won't put him put on why you shra. I said, don't care, this why, oh, my shra. But they rather say, oh, Papa, I'm in free. A brandy, dear, so. Papa, ya, ne eating was what the toilet you go swing. Ye besre pa ne asre meme binum ye besre e mu se man sabi o sabe ya ne man ye bi hu ahomete e me bi hu ahomete papa nanso mema de no kosem ne mu ye mema nyame bom sron kokra o ade ba ko pe ne nyame de ye wo ba ahoodin mu kase mu tumi mu bibie ne ho aye ema ye to mema nanso nyankopon hihye mu no ode maya ade etwato a ema nka bibi ho a enye yie enkanka fie ema ni fie nya kura bema obaka bema ho a obema timi di mu nanim ye nyam bibia mu oye nhira na no kosem ne akoya papa ifa so a ya obayi ba fie ho buru ya wona ne yire buru no enu achi toilet so de gu no so no kure ni ya ne ma bi ho no ma wo hwa na ya asefem enti e besre ye wuranom mesemu ni ye ho anya o munka ye ho anya yi o na nsoduru ba bia ye munya ye ho abotre papa ababa sofo be wono na sam ware ene papa so de ani atwan wo che sabe wo ba enti ne ye sre ne se ekwan a efa so a papa wo de toilet gu oba yi so ye besre mema ya moma moni na ho mayen eye dan a ema mese menkan na adam ye ho ahomete na so ye ni mo ho a enye enti ne mesre ne se ewura no a waje maami ma no ye besrew sane adre wususu se so hia ne ma na no kunu be ya adwen na dada anka wo de sofo be yi me ya ma no a anka ye besrew pa ebetumi a ka fa ewura yi mama no ye besrew ka beboa
ɛna yɛsrɛ mo moma yɛmfɛ nyamsom na ne akwadwofoɔ no kɔsɛm nie ɛma ne bebree wɔn yɛ mɛboro so ɛna yesu so obi ankɔ yɛ adwuma asa na wɔdidi mesusu sɛ ɔbaa yi ebi adom ne baa no so obedi sɔfo no ɛne obi nsɔ ne mam nkɔdi sɔfo na sɛbi ɔbaa yi ne papa yi aso nkɔlaa yi mu atete wɔn mu ama wɔn anyina wie afei na wɔn sɔ wɔn a wɔbɛgye wɔn a eti yɛbɛsrɛ yɛmfɛ nyamsom anya akwadworɔ obi nhwɛw wofie ma obi nhwɛ wo mama obi nu aduane mawuni ɛnyɛ ɛmoa so maame ni papa ya bomode ababo so awura yagye wo mmɛ yahwɛ wo mmɛ ɛnɛ no wahu sɛ wo ma wo bɛhwɛ wo ma ana wo hia wo ma enti yɛsrɛ mo ɛma no a mɔfɛ nyamsom de ayɛ katense de nyamsom ayɛ adwuma no yɛbɛsrɛ mo ɔsɛnkafoɔ se bibia wɔ ne brɛ ɛtie brɛ bi du sɛ woyɛ sɔfoɔ woyɛ asɔreba woyɛ kristoni woyɛ nyamsomni ne bere du sɛ ɔbɛyɛ asɔre a wokɔyɛ wasɔre wie a asa wie ne bɛhwɛ fie na bible kora so obi ehunu ne fie so hwɛ a wɔbɛdɛ no hwɛ nyankopɔn asafo so enti awura afei na wo ma ne ho ahia wɔ ho ɛnkɔlaa no a wogyina hɔ sɛ woyɛ sɔfo wobɛpreach no ɔnsɛ duru berɛ a wohia wo ma enti yɛbɛsrɛ yɛsrɛ mo wosum nyame ma adwuma yɛnka ho ma efie hwɛ enimu akotene na mmoa na daakye wo awie yɛn nyinaa yɛsɛbe wo yɛfunu mu aba papa a wo nso yɛsrɛ wo a wɔfo ɔbaa ne natena anka wo yɛ nyame akyɛdeɛ wo nyame na de kyɛ enipa ba ma ba enye yie nyame na ɛkyɛ na sɛsɛbe yɛkyɛ ma nyame kyɛ ma na yɛ maame wo enye bia da anka sisi a wo de ya ne sɛ maame wo yiri ona wo ne na hyɛ braseɛ abɔ bra ama sɛbe bibia bɛdi wo nsɛm ana sɛbe motumi ayɛ agyapadeɛ yɛbɛsrɛ wo bebree maame si aduro ɛba ne dɛm wodi nogu ɛdɛm maame wonyi ni sɛ bia na mani pɔs na ɛyɛ wo saa yo ne emetumi aka ne sɛ awɔre we de de so hu asɛ pobre ne bae ti evidence adura wo se egum pɔs na meka okay because I want adwe ani sika 20 cedi ene envelope yo mama no nsi mama na me come next enkura ni ho yo enti ne ye kan sɛ ye bɛsrɛ bebree sɛ maame nyame mu abotre wate enti agya wo no yira bɔbra wo mo bɔbra de mbemben so mo aduro no ye bɛsrɛ sɛ be me na sɛ wo pɛ wo bɛ ya krokro ne ware wade aware gya ye ya na mu o ope wade aware no wo mpɛ no na abɛgya no kwan a be me na jamami kwan ma ne nkɔ ne bɔ mɔden a sɛ akwanya no agyapade a moyɛ so fa ne deɛ ma no nkɔ ante na ameda ase lady bishop yɛ da ase ɔhema wie mama pacho wie de boko ukura ne yɛ ba bɛka me ba yira na ukura ne yɛ bɛka ho asɛm sɛ ma baako me pacho yɛ ba wo ba ne sɛ me pacho ka se mra na ɛnam sɛ wo ba ne sɛ nyɛ na akɔtɔ wo ba no twene no a wayira no tie na wo ba ne sɛ mama pacho bisi me ji akwara na mama so tu ka sɛ ya me mo fa nche me ukura me pacho da bi me si han me sra mo fa nche me yɛn fa nche o me pacho yɛn fa nche o mama brani mu me pacho ayira ante me sra me pacho sana menyem ana menyem nti be bayira menyem di fufuo nti ntimi mpie wo opin fo kwa adwuma da o bibi nyɛ o wani mre mama si ama fa nche me wo se na menyem wo fofra sha nan ti onko mam pacho da bi antisa mesro mo fa nche me okura no se friends mesro fa che me okura no se friends nyo kwa friends wa busan so hu akura na ista se wan pacho hu akura no sister se wan pacho hu akura no pacho da bi mi hu no me pacho bra dike we hu akura no pacho da bi me pacho no akura no we
Pacho sisia migusu me hwe stay a me hu ne se asem ne ba ha kuara ifiara me de ba ye. Eja, oba ne yere mfie se ni. Pacho 2 years ni. 2 years. And wo si wo hu akora 2 years. Wa yere adan wo ye mframa. Pacho David. Ti owai. Ba ne se na wo tam ba hwitem na wo de ne koma wo mpra. Mama Pacho de ni. Me yere na me ne te e wo kura na ase ho. Na sabi na me ye driver ni na sika kraba me nsem. Enti me ka kire se ma ha dan wo ha, aha store account ti, omra na ye mo ento abrabo ne so wa ha. Na woni kwale ni nyina e baaye. To ni kwala na baaye na abrabo ni mu ye sa ye din, store ni free ensa. Emu ni me nyina ona nka se ni ye bo ni donkomi, na free store ni na abrabo ni mu ye din. Na kwa kire sa ne tere a, o man kwala no entena ha mum na o mi ni mi ni ensa enko back ndi wo ma na obehwe no. Me ka de be yo se mesa de na kwakura ho ma na kwafum dia ene wo nwale biom. Ya bono a se mesa de na kwa back dia ene wo nwale biom. Nti ma ne papa, me ma ne papa so te. Ama papa e be fa ne ko omukuru ma e fere ho abruchi krobo. Ama ye fa nipa ka ma e koy. Ye koy papa ne fere nipa etena ase. Ye ka de be ye. Ka che ne papa se wona na de ne ho. Oso nwale biom de ne ko ho dia obesa kwafum dia nwale biom. Ama papa ne sun. Papa ne sun ani nisuo. Ama man bi wo ho kan se asem we bi ato ne pen. Ode ne yire ko wasadungu akoye adwuma na adwuma sei. Ne yire miemra ne yire so ma ama oja oba ne ho na osa aba na kura be ye na adwuma ne otumi anya ne japade kakra ote ho. Nti asam ne ba sa ma ne papa bu fui ma ono wo sole na ne papa nso ne omuja ye kwan ne ye ko ye kuro. Ye ko ya ni na otwimbo oba no okuta ansa se wo beja wale. Menim papa mu nyina hia e na ne papa ba kon so wo ja ka ma so ho. Ono betina mu bi. Na m papa ka chen se ba ko fo nyae awale ndi hia ne papa. Ene ye fre ne papa ne se ne ba na mu ni dia ono so woni akire emegu awale no. Tanti na wo mpacho boa. Woni akire megu awale no. Ye omu kan a o seda. No nya no wale papa bi ko ndi wo mfa ngwala endi na chindi mizom nye mema. Ene odi nsa ne ma me papa oja ngwala ne ma me ko yi o fa ka yi ne ne ma nyina ene odi ko ye. Me be kuma se asem be fam ne ma ba ya asa be bu ha dan nim. Asesa dem woni ma nyina atrimbo wanya bi wo ho. Sisa ne manya tutu moti na ebobo chance ne ho nyina ade ko ye. Ene ngwala ne zo me ma japade ene kure ba ko 3 years na ba ko 5 years. Mintumi zo mintumi nwane nya wo se me hwe wo mo. Na me ngwala ante na me tam ngwala ni mi nya ko ma me sister won gran. Me ko na be man ka kire me se me ndina gran ho bi dia ene won ndina gise be bia metena na obetena. Na akora ne ketwa ne ni wo so ne ndi no. Me sister ne je ne won gran ho. Ene on nte ho. Na akora ne ndi ne to school mo ja ka ma so. Na afi na disua no kwa ne se e kofom. Okọ ye be busum yenu dia no afi ba ko de no di wo so first. Afi de firi okọ no. This one ko say ko for na say akoye na this one ya say because me school no man go bi ndi me ba be ma we die me we ma in school no so mo no cheze me ka mania na me friend madam me say emre bi hu no ko na si awe no so ma betene kuma si na me say o asem say na ato me ndi me ba be ma obetini ma ne na tana na akọ school no so sakura ne betena go ade a ene fa ne bra na me tam akura yi na me de be to school mo dwo so oba ye ote ho be 7 years to 8 years ni ho ana otiko school ni da kro me wanje na me twika yo ana o frem say akwara na pie wa ama na say wa ama say no so anwumre ndi obai so obeda no ka chen say sika be ni kita no say o nipa so me say do no say ade chen na say me busa na say madam de ka sika nyo no de ma me twa ma na o me de o ko dai ndi wasore na po nimsa kura nkura adwale a obebua na hwa school afidi o hwe na mu no madam wo dia se be na ade be na mtena ka mu enji hwa na mde bai me bai na chese o ma ya announcement kura wo kuru ni ma asem na no kore ma hwehwe na me bo ma me no papa mu nyina bai o mo ba one day pe no mo ansi ho biem lolo fe kura mo sa age fidi mo se ma yira kura ni nti no ne one cedi mpo o ma kura no o mfa ne o mva ni sika mo ame fine mate mi ame moja ndi wose mi a kwan bia me fa so me hwa kura me hwe na mi gusu ahwehwa kura na madam koko kakra me te maton asase am do didi so maton
a dime boy na me kwakora ne dem wanya ka ma so kwa me de kosi plus 15 years atore bi kwa de medi mbu na edin ti akora ne wen akora no ma chese madam ahwehwe na kwaba mi hu no na wo se wo ba no se won tena wo sister ho betena ba bi a wo eba ne se na wo mpra ho no kotena okay jem se kuma se na obeko school na e wona wo te obi pacho de bi na me ana wo de ne brand wo sister ne empna de hin na nkeye ono ka jem se engran de won dina ana won tena ho a wo mpra ho na wo so tena madam de ndi amam de no ko se akora ne school community ena mam de man na de otu nche no nko school aho na disuane enye mame na ko form ana wa yire yo ya je akora no papa woni wo planning ntimi me kan kire ye se 2 good years ni ti akora yi wo ti ase anke ehu no madam baby me ko bi azom sakora ntia ebi efa ne braye medika akora medika ana wo de bebo medika ba ha anya ba wo ba ha ba ye announcement o ye hu no de ye hia ne se akora ni monyamfo no owe wontumi nyina wadwo so ho besi ne emfie mienu se ye hu no na nadodo se ne wa afi mu na mfie mienu abeka ho enokwe ye gi akwara no madam iguso amehwere nyese bia matoma dwunum akwara no bom kra mi hu na me kra akwara aninye cause akwara de wa makoma sibi da akwara ho no nyese bia matoma dwunum dabi mindumi nyesa anso manim ni machi nyina ne akwara no ti owen miguso amehwere mi hu nyese bia matoma dwunum akwara ne de madam uya da no ahwere no wode de na ahwere na oguso ahwere no this mo boy madam why more 2 years ni no feda abeka chese ahwere ne mra 2 years papa woni umpra no meji akola no ti busa umpra no awu nipa wo yere mfie mienu ayehu no ti asie bia ni mu se hu se ne mu ken se wo ko first kana ne maame so betwa na ba kora no wadwane a ka anye hye kora no obebe hia kora no ba bi age no ebusa sa wo papa de sei wo maame na wo sha maame mfra wo papa 2 years bra busa wo plan na fa kora no bra mesi busa wo mpena no fa kora ne bre mami akora ne sia ade be pa ndi na ma ofrifi ya me ka kire wa na so ko ba bia nso me no na eko ba bia be ko bia ya se akora no ba wo ho oh ni e tibi nche so wote ya what be da silence system ba bia wo oh no way so antina de me ye bia ma ye busa ajo so abonti me no me nyina ma ton na me de pa akora me nye se na me tie wai ma ya me hu akora ni ba bia akora no wa no mo nkire na ye nkofa ne na me ma bre wai ni kura de hwe ba me ni gidie bia kura wo mo nkire na ye nkofa no wa mo nkire na e se antina me nye de ma ya me hu akora e bia na me sanye enye se na me tie o ma to me hu no me nyina za me people de da man me hu no ene de adro no ye bebia homa na tum ye bia tumu na ya for calls fa na mote ajoso business free ajoso de ba ne tech ne ni odium ne fumesa kwamo konongo besiase momfa akora ne fo ne ntoso mo amahu akora yi wo beebi mesre mo monye adom na se ye wie ne ye hu akora ne dia maame wono mpena no momfa mo hu ni totroto cause answer na akora be free fie no na nani nye answer na akwada bedwane free fie na nani nye na no mpo no o free fie a at least obehie nipa obehie betumi kura ye na dom ene afa papa number mame akoro ni mo number wo akora onima atro ne akenkan na wa free fie na wontumi mfrɛ ne papa number ana enkan sɛ da
bi a mama kora wo tete minti medwane oni mo number no wonfrɛ wo nti akora we wote wo se woni mo number oni mo number e no wonfrɛ wo 2 years ni enti owe ya ifiura na ka kire me se osori na akora ni gye na wa shata ale de ba ko asa egu enam so oni mo telephone number 2 years akora woni hwɛ sofo oni somufo obetumi ayira achi so akumi wo dokunu hu pa o bia ta o tasra me so tasra me ameya hu fi aja ya ko follow way ine so eja mi busa oni mo number di nti no frɛ o actually na minti nkyerɛ de on frɛ da nti mi nkyerɛ de nti on frɛ o mekyerɛ sɛ minti nkyerɛ de nti a ene da mi busa sɛ so ntumi frɛ wo a wo yɛ agya ne de a na chance akora no ma so twetwe me kakra sɛ wo se wo ba ne ni mo telephone number ɛwɔ so odwane a anyɛ hye koraa ɔbɛfrɛ da bia baabi adem kyɛ maame no ɔsɔ ɔbɛbɔ mi ti medwane ti besi na 2 years yehu ne ho mframa baabia hey obi Benjamin mama me enti ase ne yira ne mo ti se na ye hu omo a e wo se ye chimu mienu na mo boa ne ye hwehwe akora no cause 13 years de na dwim ye wu obi ofie na dwim do ne mame number na 10 years ko enim ne mame ana ne papa number ye nim atro ne akenkan school nti ti se 2 years na 13 years akora atumi afrifie busiani bia ante ne nkadea yebusa no free mo irresponsible mother wato ne ba mampana fe no asi utrase se na menyam monka so ne enko yanim monte ne sen mi de kakra me kan se abedu he de mesere abedwafo ha omwa me kwa benzo hwe wo se wo ba yira wo se ye ko o ba yira wanyem 2 years fenu a wo san yeko mama ke kan wadwen kire no wa baba wa kama te se etimi ato ba atwene awo ya se menyem enti akwala ne nko ewra wa anyade ye wa anyade o ewra wa anyade ewra ti ne ehwo wanya de wo ye shame papa wo ye shame what obabre wa menananom nsia kora mehwe won me soro na dwobo mpai ahomachi na onum na onan ne fa ne ma da nya ne adan ewra eba ne sen menananom nsia kora mehwe won kwalanketo ne mpanyini efie duba akoma mehwe won wanya de afa na wo pa oba no onsenya me atua wo ka adia we onso nya ho so onso nya ho akatua wato ba twene akola fefefe sei e ba krope e mamienu wato wo ma twene afa de wo hia wo ba wo hu wo hia wo ba awoya ye te se sa akola so otiase so hye bie so awuo so obra ginyame e so akatua nyina wo nsa beka e so akatua nyina ewura ma menka nkyerɛ wo nsa beka wate edi enkuana edi ebankuana emase na wo hwe won ene maba wa ma bebiru ma kwadwero laziness mesime nana no munsia mi dwa na mi hwiri yese me na me no adua na me nana no makofa akonwa abesi wo bishop tena se wa bre wo mu ko skan na ka chem se bishop ya ada ya kwa ada besere ko hwe nkola nketewa na wo pa mienu pe wato nkwala na sawram na nka wote ne foforo kra nka ma hompo
kachantime si ubo era we lazy wate ubedwa obeninti ubesi niamenti ben wadu ya kakra man kwala mi enu yade no watu kwala na se wapam wo ma shame we shame 0322-494 when wa kwala na frame srew 0322-494-401 0322-494-771 hello adafo ya hwe video no wiase mu nsem dɔɔso wiase mu nsem ɛdɔɔso papa mensha asem firi ɛyɛ yenua mmɛma so mmɛma binum so pamchewala mo fanchame na sɛ woyire anaasɛ won pena ebenya audacity ɛde adidi woyire atema efimu mmɛma no bi mu sɛ won pena betwi phone ɛde afra woyire anaasɛ wo ex wife a na efimu mmɛma bi mu conversation amadi ɛwɔ dem ɛne nsɛm a wakeka fa ɔbaa no ho ntina ya na empena bi mu amofrɛ ɔbaa no edidi ɔmatem anaasɛ ɔmoyɛ ombibisa na sa wo bɛma so wo ne oyire ana wo mpena no anka wo ex wife ho asɛm a anka no onya sa gat ne sɛ ɔba bɛyɛ obedidi wo yire atem da bi timunja se mo fa empena na mo to mo yire ho e kire empena no na mo to mo yire ho mo ka kasafi e wo mo yire ho kire empena no amo empena no nso na dua ba besu se na se me mpena kra na yire kra ampo no bola bi keke de mamenti do obejim wo fi on se metumi ande opebia munja sa de ne ye ene emma bi no mo nso a ye de yesi ebi mu kunu ne ye pe amafo kunu no ne ye pe ye de ye mpe ye de obi de na omo pen join no na omo pen munjai sa de ne ye monto mo bo asentena se amusu nyakopo onfa mo de mamo na nyame fa mo de mamo wo sa branch wo yire wo wonti no agya ne yire on ba be fa no wa show kawa wa agya ne ma to gu bebu an hwewon no on hwewon na men san first of my media abrantie ben pa wosu gwa ka so ya abrantie obekọ toilet se bio toilet janan edi egu rub mat egu yire so aden oye pit oyiwo oye pit na na wo the toilet egu mu aden abrante pa usu buka se me ya abrante meni abie meni anwan ben pa no be obeye sa ade ewe abrante be no ba ebabise adofo umyanya careful pa ene wansrampo bi nso ababegu ma me demu na wansrampo bi de me hu ye bebe ebon ena omope na edan ya ma me chirema wede die awie wa ne bibia ne wa ebon na mwe etumi ababegu me de wonhwehwe mu yie na bibi wa achire pa nyakwa na wansrampo bi die me hu agyanan so anase babia ekura bi ewu ato anabo bi ewu ato eno mugu enye dem anadwo 1 enye dem adofo so wutifie yebu ha na enye enwasampo bi o ntafle ne ade no bo no mugu dan nim ne nyina enye o so hu sa na mai bia ne mangitinti bia pe bi na wura wate pe bi na wura ene ma mi nso a wo wa wadin se wo di akra de wo nhweba odi awo nhweba afi na akra na yera no usu isa akra no mo hu sa akra nsi wawu o si wafa hi o e ma se bi mo ma mo ya mo hihye mo we mo ya mo hihye mo kakra o mo ma ho mo ma mo ya mo hihye mo e mo ma ho akra ti sei o ya akra bone
what is saying one year. So now Obanity be a funny son, a cannibata on what's it, and they are war way, yow. A war way, yapa, ya. Sacres who a film, so I did. Obi a nim. Obi a bear nim. I feel a woosu. And plan one bonny biao. On the milk and what in the abba. Some shannon man. Mean to me, I say, me to a crana chine. And I say, mean gino. Abby, yes, if you ask me, you'll be there and I want to day. So one only how be I. One dream bonny beer. Na yene fortune so sakran so bayira ebi wo ho a ateti anasa akra na mu so no yakra bone dada na be ma wai de wo fifi ebi won se so enamfu sem agudie enna ebe ma akra na ayira tado fo yehwe manu mu yio yehwe manu mu yie ya japade no enye japade ti se efio edan asase anakas bia wo eye mawo eye o mafra no ene ye wo japade o so mu yenhwe mo fra ni ye why mu yenhwe ni ye pa o so ba tempi ama ne mba endo wo makoma so therefore se no wa hwe video yin to be hwe o ba yie se no ba ne tie bia o be kana bata o aha na me de gbesi aya subscribe never comment no so de ebra mu amia bell no na notify se bia videos bia me bia no obenye bi aye de ahwe. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.